ene da hono Nana Kojesi Company Limited, the Koba Simpri Mube Maba, and upon Nunsia Cassia Bobre Nason, a free Sumpa 106.5 FM Accra. A free Sumpa Accra, no, and I'm your headquarters, Ewo Kumase, and we are Sumpa Kumase, and we are 93.1 FM. I call you 100.9, and Usu Kumasewa. Adam Fupa Radio, Ewo Paris, France, Takwa 480, Ewo Sumpa 101.1, and no Chine Techima Sumpa 106.1, Sunyana Sumpa 98.9, and Kwanza Minso. 90.7 Mankasim a Kingdom 106.1 FM decoder subabia radio one a Sompa FM your Facebook page and bra see a like and share if a story say de bane emfonina efe ni nyina eka ho eno a Sompa 106.5 FM Accra wo like na wa share na link no wa send dia mo bia and Sompa FM live nso ewo YouTube and ubenya ye ho your website ni ye www.sompaonline.com Kanash Urban Radio and so ewo Kaneshi Market and na Doma FM Doma Hinkron so na Doma Hinene Dom Swajiatumu and also a 100.7 and no dear baby ha mframano e bofa ho sesia Nana Kojesi Company Limited what one dense huniama ashasie ekwa wieye ekoba simply mu day one and na wo boss mpaka siebochidom e so wonim se ekoyi ankasa it is a wo pa dense huniama na wo de wani akire ho 21st clinic Wamo a sciatica expert originator and researcher papa. Eti woto asia etutu fa wani kire ho na a doctor for ne nurse for munim wo madwuma wo mo a tantra here run about ha wo mo nso eka ho Leicester Ghana Limited ya street person the brush won't mean sorry no pa MP nkwa adwuma mpia bonten kasa wo yira na se wukunu wo bra wo se enkoyie wo bra sent wo wonumu enti Leicester Ghana Limited ya street person and the brush no eno na wo hia na ma wo se atimi yenti anopai sesine jeja ho te se AKOSUA AGYEWAAH tonti na 74 mixture aye fa ni T74 no eno de fa ni immune booster papa yare bia benya wo na immune system no ayemre enti T74 ena wo de ye adwuma na chese wo ne yare tonkwanta wapai eno nso no ye fra no titidudu aye de DAC afra wo mo nyina eka ho ena ye de sompa kasebo ye de bo chidom anopai na ensem a ye tesemu dia mamo no Diedi mwakutine no ebini Nano amani asompa kase eboso se accident and emergency unit konfano che wo se ehwa ye ma wo nya baabi mfa ni panto pani a oda no wo ma choro krata akoma no akwiri no na wo nso de bia beyi ano National Chairman Anasa Jemtinani Edema National Democratic Congress aye Owura Johnson esiedin ketia wakasa June 4 no ekoso enra na ekoso ewo banda no ewo bono region na wakasa dia tudwa se ebra so se efa abato mu nipa bia wo mo hye wo mo nka no ye ma hye wo mo nkwa no ye domu sukọ na ye pa asam no pomesibre 24-hour economy market na eba no ana atwema ho biaja DC kire se edi nnwuma pii na eba nti adehye no mo aboso no wo mo ntwen na Doma Central mrahye bejanini MCI nso enipa bi susu se wo mo bo adwuma yie pa edi enti na abasa anopa yi sompa kasebo ye bebede edi amamo ene ebi didio ebi nso ekwam de no baabi fo wo mo bo bi abaso no baabi nso usu tamale wo mo se nkonwa ho nsem e wo suku mu ene wo mo dadwene pa na kwankyerefo hwe nwumasua so na eka asemi enwe bi etwemu akuafo nyina hene national best farmer wasanso ye nkoso hene ewo anwoma so traditional area na na kwaku sian wode ato akuafo a wo mo Ghana ha nyina anim se oman Ghana dwumedi efa ni Green Ghana initiative no wo mo ne chidom na etimi agina ensem pii ka we no ho ne de so mo sekase body efri sompa 106.5 FM Accra ye ne de kase boyi esomo no pai ayemme die nyame yeshira no AKOSUA AGYEWAAH wo domenu a enye yie obetimi so afrem AKOSUA nhira menne medoba triple A man APPIAH APAM DADAA afi ensem no ni yede apomuden aso ye ho enkomo na efiri ase sanse o apomuden a na ahoden no wo ho na betumi aye adwuma ma woman no enya wadwuma wo ye so eso mfifire ye sikato na yede a kire woman yi na apomuden aso ye no de krata bi akọ konfano chen abaye asabe wo santemantemu pani a woda no Dr. Pakwasi Bedu wo makwa akọma ne krata se na no
wɔn wɔ abankɛseɛ mu di nkɔmmɔ tietie sɛdeɛ Ghana ɛkorɔ na wɔn tie firi SOMPA wɔn wɔ hɔ mbɛtɛ sɛ accident and emergency unit kɔmfa no kyɛn wɔn nya baabi kura mfa nipa nto no bed syndrome apie hɔnom ne ɛho ade no bed syndrome yi nso no bank na ha no ɛnam so kura ama owura mi sakura ti na nanom wɔ nseɛ do enti mpanimfoɔ ani abre paa na wɔn de krata akɔma no na wɔn ɛkyerɛ ne sɛ die nti na wɔbɛtenatena hɔ ama saa deɛ wɔ yɛsi abra wɔn mpanimfoɔ amaneɛ nkyɛ sɛ wɔn kwiri no na no ɛna kɔmfa no kye doctors association yɛfrɛ wɔn kadafoɔ nso sɛ wankasa ti ho yɛyi wɔ yibɔne saa bere yi a aso ɛhwɛ apɔmuden ho sam so ɛtwerɛ krata de ama Dr. Pakwasi Bedu na wɔn popo wɔn ani de kyerɛ no ɛyɛ wɔn akɔtodwem ɛna wɔn bɔ ɛsan sɛ how na ɛwɔ hɔ no ɛnya de mpanimfoɔ aso ano na sɛ kɔba sɛ biribi ni hɔ saa na de ho soboɔ ɛbɔ wɔ pani a wɔda no na sɛ bio wɔde amemmeremfe sɛ mpo wɔka sɛ wɔgya adwuma no ɛnyɛ benana aba ɛsan sɛ yɛka kɔmfa no kye a wɔn efiri sere mantifi refera hɔ na yɛde ba efiri atɔyɛ a wɔn sɛ wɔn akɔn na ɛba efiri buna no wɔn de ba buna puɛ enti ɛhɔ deɛ nneɛma so wɔn papa yɛ ne kwan sɛ anka saa ha wɔ ekura no esi yɛ mpanimfoɔ wɔn betu ho na montem no krata na wɔn de ba bepopo wɔn ani enti sɛbio sɛ opam ohunfo a otu ne bɛɛma ɛno ɛyɛ krata a kɔmfa no kye Doctors Association kadafoɔ wɔn atwerɛ na wɔde aba Meka wo say Nana Kojesi Company Limited and Opan Sia Kasieboa, Leicester Ghana Limited, Omudi Yas toothpaste and in the brush aba, Ejina Baba, na 21st Clinic, Omia Siatica expert and so, Ejina Tata, na 74 mission so Abonatina Sieno, and I yede somo anopay. Na ye ko amonusemu kakra, Owura Johnson, a seeding Kete, Tafani General Mosquito, one year Jemtani Edema, National Democratic Congress, and Nasa NDC Amonyokono, na Wokopie Banda and no Ewabunu Regional, June 4. Yena yenim se June 4 de o mampanyi dada JJ Rollins awanya ne baby kro na nana monto bi a wotu ye na nya sam ketwa na abantuguo ene ana monto bebrenti aduru ho a na ye kaka niam bia na yegidi sententia na ono so sore waka na odi ne revolution no wurawura mu no na ehun komo no asore eti wakwa hye dwumadie no kena ewo banda ho na no na Owura Johnson esi de nketia fa akonya no so kirem se sa abre no ye wo judgesia na wo mudi wo mudwuma wo mo fa mo hire wo mo nkwa ya enu nti wo kai wo mo fese anya bone eye o madwuma na no wo ye na o madwuma ni mu no ene ko wi o mu ewuo na emom wo besese se o man Ghana dudu amamu na ye de ye adwuma na se democracy ene democratic development na ye ko ye ni mu no ye nkura mu saa ye ma ho kwan ama state institutions agodo o man ne nkrabata agodo nso aye adwuma no eno nso ye mpagya mu saa wo de to Ghana fo nyina enim se o man ne wo nnwuma nkrabata bebre ye nye wo mu gidie se wo mo bekoso agyina wo mo na so na wo mo abo adwuma na Owura Johnson asi edi nkete o ye gyamtena ne de ma NDC amanyoko no edit to rempimu asiedu awada Ghana Police Service ano Owura Christian Tete Yehuno so obesere nada wonye nhwehwemu mfa de fe no election related debt no say ye to aba na obi afema hwere ne nkwa no na yehunu ne yebeye na dachi bi sa wo hawo ene abenedie no ebi ansansi biem na Ghana ni bia ye ne pese ye koto aba pupo bia mom basabasa bia emam etimi de mesra ka se si ebetimi anya sa abotai no dia na wo se de wadi bone asti atwa na so na ye ka se ye to abawie na nipa ya kunkum wo mo abato no mu nipa prapra ye ma etuo nkotwere baabia atwere a etuo no betwere hwa emfie nan aywa na no asaya sore na mom se obi di bone na onim se emra wo hɔ a ye de nipa no befa so a kyerɛ bi sabato duru so ana bibi duru so omo adwuma bi duru so na bibi ya no se onkodi bone onya so fa ni kunima na dwen mu ba twe no se mekoya kyena asɛmbi besi we eye Owura Johnson esi de nkete wo ye gyamtena ni edema NDC amanyoko no na wo kyerɛ mu se wo bi ekɔ se wo kwa akoto aba na sa abato mu dwumadie na BBC ema nipa no ye kuno anasa wudie biba nasa ya nhwehwemu ne ehu asam no a ebema edi nipa bi a omo ya abonefo sam no wo manya kokoduro se Ghana ha de obetimi ayebone afa ho di a obia enya wo hwe enu nti ene ode to rampemu asiedu a woda Ghana Police Service ano sa na mo no wontu se be ya ba beto ababie mu a obia amfa mra enhye ne nsem na obi biara esese emra ne die no ene ne bedi no nyonyono se aso obi cheme ne kunu wasabi no besi na yante hohe ya twa ya IGP kabrono minua Tajudeen Alasa
Hassan ene Abdallah Ayarik wɔn nso fi Tachiman Saf ɛno nso abatoɔ mu ɛtwetuo bobɔ wɔn yɛn nyinaa hu no wɔ video so ɛno nso yɛ papa IGP president say yɛn hwehwɛmu na fam ayebra yɛn nyina so ntu anamɔ yɛn nua Shaibu Haruna ɔno nso tɔlɔw yɛn ɛkɔ collation center efiri Nyankala ɛno nso tutuo fa aka mu ɛne cool no ɛno nso yɛsi polisi hwehwɛmu na nipa wɔde bɔne yɛn famra yɛnte ho ho ebesi nɛ na no mekɔ esire mu kura no na busuafoɔ ne partyfoɔ ɛwɔ hɔ yɛ demonstration sɛ yɛpɛ justice ɛde ama wie ɛne a yɛte yei ɛyɛ Owura Johnson ɛsuedi nketea wɔyɛ gyamtene ɛde National Democratic Congress NDC amonyoko ne namane boyi na ɔpamboɔ agyemai bɛma ɛna tintim ɛde bɛsom sompa kaseɛbɔ ɛwɔ sompa Accra sabre kro na busuana adehia wɔn mo atwemanwa biagya na naafoɔ nso na wɔn mo bɔ wɔn nsɛm esan sɛ 24-hour economy market no na afei na DC di aso akɔ fam na nanom atwa ne ho ahyɛ no wɔkyɛ sɛ wɔadi nnwuma paa na ɛba entitimamufo wɔn mo mabɔso no wɔn ntwɛn na enwuma na edi kan na ɛkɔ ama adehye na wɔn mo wɔ hɔ no ɛma bank wom wɔbɛkeka kyerɛ sɛ sukuu nyinaa ne nneɛma a ɛka ho na wɔn na buakwa na wɔn mo kosi no ti wɔde aso ɛbɔ fam no na deɛ mpuntuo abɔ wɔn mo ape ɛho minister wɔkɔkɔ frɛfrɛ ma mpuntuo ba ɔnabo ba abedu asantema mu no wɔn na esi anamu wɔn na gyina hɔ enti yɛwura wɔsɛ ɛbɔ ama ya wɔyɛ DC edema adehye wo atwemanwo biagya na naafoɔ saa bere no ne nsɛm ni ayi jumadia abra no man panyin yewura John Dramani mama obontoa edi abepiri tumi kese a na yi nyina edi ahya ne nsa no omagana adehye nyina ate ahye se senyame ya adomo na mo de akonya ne hye ne nsa obere se obema 24-hour economy akoso ewo oman no na ne mpemponso aye yadibia kese a oba besi a atwemanwo biagya yensa ka bia yensi ne ba bia se bia ya yegyina ya ewo abuakoi saa bia ya ye ba besi enye market tete na yadibia soronko a ade fofra e ba beka o man no na di mputu ene adwuma ade abre maguru ene adwadifo a ewo atoma wa biada ene no patam megina o mampanyina na enti mampanyina na mu ene wogina ya sa abra na mampanin na UK adwene wo mayi ho no na wogina na na mu de aso kokobɔ fo mu abu akwa kyerɛ sɛ 24-hour economy market no eba enti wo mu nsom na meka wo sɛ sompa kaseɛbɔ na wotie fi sompa 106.5 FM Accra yeguso a ye kan adehye wɔ dɔma hinkro wo mutie efi dɔma FM 100.7 eti asanso edu dɔma na yedru dɔma no ɛna entryfo electoral area ɛno ɛwɔ dɔma central municipality assembly member wɔ hɔ yɛ honorable John Insia na wakasa kyemu sɛ wɔpanyine yɛ ade a na so wɔyɛ ne yia na wabɔ nabaso na ahye ne nkran ni opese wɔka no pɛde fa sompa kaseɛbɔ no so ne sɛ dɔma central mrahye bedwani Honorable Dr. John Kwame Edujak and the Municipal Chief Executive Honorable Dominic Adoma Ameyao adwuma wo mo eye no esefata se ye bo ma baso ankasa e se se wopanyi bi ba na sempumtu ne hia no nipa wo mo na setremu yedie na de na koma so a na de fe no good leadership no eno no opanyi no wo de na die nya wo bi a wo ye leader wo tietie nipa fa hodie so na emomo de o ye leader mpumtu o de beba no enipa wo mo timu se we de aka ye wono akasa che se wa ma ye no mpemu ne ye ntini mu no ye ho asisi ye ho so sa mpumtu no a enam na hye begeni ye wo de o central honorable Dr. John Kwame Edujak and aban crutch penyin honorable Dominic Adoma Ameyawi wo mo eye enu nti entwirifo ene adehye wo ho nyina no wo mani aso enu nti sei ena wo de to so mpaka siebo animu a adehye wo nso ewo Doma FM etie efi Doma hinkro 100.7 mane bia mabuboso ene nia ekokoso wo adaya clearly no 1.5 year you betimi dia compare obi di 16 years aka say indeed ya influence anu nyuma enye rhetoric se kasa keke na real practical okofo ma hu se nyuma ekoso ndi se afini fampodi na ya hu de ehu ya ene ebedi 2-3 years no na se ne mane de aginsem ndi banifo ne de no kwasem se be fam dia wo se be ye ekolo bi fra ban mu de ba na de ebedi bensem so abedi sum for no they are doing their best and you know so they are dancing and Edia dance die ne die eda ho pefe se de bia obi kan resource a silent secretaries na se wo hwe na de wo ye no eso aba e ma wo mo a wo ma sori etia wo no e ka wo ma no tum eti emra hye bedwani a wo Doma Central ene ne MC ye no aka wo matamfo anu atum na eno no san to aso biem se wo besre se adehye ne nyina emo mo chidom e se de wo furu dua pa no wo ne ye pia no ema ne koduru
so far 1.5 years I experience under their leadership no a phenomenal but show great and good leadership amadoma mind because never dey do but say health abomode and oko across domaha and yes chief compound and clinic yes you see the nsuas on the new ne be yin na kwasi kasu ntufo and yes dan na person besiase then for school infrastructure probably ho ne ahandrase for RCC oko ahogono and other schools na njense bi won so na yes yekodu abi o say yebo plastering cement ni na refurbishment ekoso na no credit coordinating njense wodomase ne masu oko amasu islamic na oko nsu yes kasu so honorable admanu project was start here we anchiri for electoral area and mashebedwani and mpanifo wo ho nyina we aban krache panyin onu na esi additional na mu ofom pa ye frɛ no assembly member no onu aboya ensia onu ene kasa ya sompa kase bo ye de asum sempa kase bo na wutie fi sompa 106.5 FM Accra nana kodwegesi company limited anopa no nsia kase bo bre ena aso no adansie hu ne ma chance ekowie Ghana fo amowa amonani o say ye Ghana fo amowo Ghana hey o say ye Ghana fo amowa niswade hunu se 2026 mu besi mu dan awie o say ye fa ho bodondon madondon sawe fa ho bodondon na dondon sawe nana kodwegesi company limited nie adansie hu ne mamu alpha and omega de de chance ekowie na kache ne wo se wo pe nadoa wo pe plywood wo pe building wires wo pe cement wo pe iron rods wo pe roofing sheets besro e mane fo ko enko ba bia waton adansie hu ne ma for more than 30 years emfie duasa eti ne track record no edi ne ho adansie system na nye obi a na ache wo mu saa o eti de wache wo mu na che se adwuma no wote ase ene wonimu ye na de ba ko a edan so kora wo no ho kora ne se wukọ na ka chense na me design ni o na eden a me besie nie ekasa na mebo na na be kire wo se ka wo bebo nie ana niema dodo a wo hia nie eti se de Yesu Kristo kan se hwan na ebesi dan a won tena se mu ho akonta ansa na waye na obedrum finfin na wanguye eti na natamfo esere no eti se wo dan no se wan kwankwaje futuo ne akwankyera wo bon se hange ho efse na plan bia na ho plan bia so na ade ho a eye bre any frustration ko a eti na kodwegesi company limited se bra na ma plan na ya kire wo sika wo hia na wo tie sidan free consultation free delivery waje abasobo wo Ghana ani amonone enti mo friend no Accra ni Kumase Ghana nkroba tamantam dunsia ni nyina ba bia ni ho atokro no ntokro bia wo bewura mu bia no wo hu ekroba simpri mu be maba eye 020435540 eye 020435540 nana se won fra won kan kira wo se wode ne ma ebra won titua mobile money it is all hono obi fra wo se an nana ka je sisi me fa cement mre wo na sandi momo a mesrew nana wonye sandi momo wa koho ne koto ne mfa ngu ka mu maw ne tua wo sika na wo ko ho na abaye momo na oye momo na se na be fra wo aka kire wo se sandi mi momo na me mfa roofing sheets mre wo de ko ba simpri mu se nye sa na oye na dwuma anopai sire kakra na mehwa de ya sire ne tutu ahomone sema mehe yesere ya ma yatamfo bubu na obetimi asre teseme a gisa wo siefe na sa wo sinso aye yellow ni green no wo say wo ya wo say because unim say wo siri jeja ho fe wo se a de ye behunu no ye ne nye ho eti ma menkyerɛw me de Leicester Ghana Limited white ne no ene ya me de twitwe mesia no pa etu de hweme se he eye fita edura nimra na masafa total care no na me de awo no me yusu ni nyina bi say ye total care say ye herba say ye gel say ye whiten ebia wo me fie ho ena me didi dwuma eti Leicester Ghana Limited or the Yas toothpaste ene ne brush de aba ne say mesrewa enye toothpaste bia na ye toothpaste o original no ankasa wono so system no wache wo mu ankasa wo kodwa so ne akro bibi YAZZ na ye Yas de a na chese wo die mu a Leicester Ghana Limited Yas toothpaste ne brush nti ena ama ye sia ye fe ama nkankan ne nkode ene yellow ni green no ne nyina etuko say wo Accra for Leicester Ghana Limited e wo 0501619588 e 0501619588 ena Kumase enso ye 0501390338 e 0501390338 21st clinic e sciatica expert sciatica originator wobi si e sciatica wobi si e sciatica obi nsi eye sihitika obi nso se eye sehetika
me pa chaw say yes sciatica say yes sciatica say yes sciatica say yes sehotica the enim ne say every wo sisi achi efa wo to ase na efa wo sire mu abesi wo na ase no enti na wo ho no nerves na wo ho no se eka wo dwe na tora bia wo dra na dwokora na eka wo tena se a na wo to ase ye wo ya na etutu a ne nyina no eye sciatica anase sciatica na wo mo ye expert ba ko pe wɔn na de yare no bebo di Ghana fokora na bebre na wasa yare no but no nim se yefra na sciatica which ya obi anti akosua na nse ya na meto ase tutumi na nse eya na me namase bibi etweme ewo me na achi ho bibi chime ewo manantu bibi chime obi siremu ewo machi but no nim se eya sciatica misisi achi bibi chime no nim se eya sciatica eya 21st clinic for na beka ye ene ehu so oh say de eya sciatica say de eya sciatica eye 21st clinic eye ayaresabia prekope de omudi agidin a omanfo di nim wo mo no eye sciatica nemom yare bia nso omutimi de sa eye ayaresabia me nkrofo amene wo mo ye adwuma me mai obi ayare a me se oh call 21st clinic na no na mi ameba obrempo na se ne sisi enam so ko sciatica na no me wo ha na APAM DADAA so na ni su brenam so ko sciatica expert ho na se 21st clinic no na no me wo ha na mi ankasa me baba ko Jeremiah no no so aka me so ko sciatica expert ho 21st clinic mo Tantra Hill ya na no so me wo ha na news editor me saboaten no no so afre me sa se ne honam tutu no na me so ka na no Patrick say wunya be ka kire me se wo ho mfa wo a me se me pacho Tantra Hill de eben ye wodome Watermelon Street and almost what Tantra Hill run about wo monko ho sesi ya na omuduru a ye oba bi wo wotimi massage ma wo sori no wotimi so nipadua na ye kama etimi so wo maame wo papa wo nua a woda ho no a wo bre no na chi se wo ontimi ntena se wontimi na wachi wonam a wachia obi kura se ade wa ya apachia na abra na 21st clinic for enya ho adwuma apart from Accra how more Tantra Hill run about no say wotema Roman Catholic echi wo ho ena Kasoa New Market Obo Market wo ho Kumasi ehwa overseas dan no a ye headquarters SOMPA FM wo mu no eno anso ene wo Sunyane any regional hospital first gate edin hwani mu Techiman ewo GN Bank dan dada ni mu Enkranza mensa wonom wo mo Ben Children's Park Takwa wo mo Roman store no edin hwani mu Takrade afie kuma number 9 taxi station Brekum Goso Obuase 21st clinic line no a eran mo no eye 0540 311 0540 311 311 20 na 74 mixture na ye T74 20 na 74 mixture eye titi dudo no ene ya ntise nsuo 20 na 74 mixture ye di DHC Afra 20 na 74 mixture immune booster papa 20 na 74 mixture ulcer bebre ne ho ase ahye na se 20 na 74 mixture infections bebre ne ho ase ahye na se 20 na 74 mixture immune system na nyame de ma wo no omokoma wo no so omubohu no omoye mrepe na kyerese yare bia no anse ebanyina na wuri pedia na ye penetrable se wonnom 20 na 74 mixture na ye fa ne T74 no a na wo system na aye impenetrable wo system no aye impenetrable the me patch say wo system be impenetrable to diseases na say yare bia ntimi mmonguraw ulcer ntimi mmonguraw ade ntimi nchaw na bosomi nsia na enwui dabi ebi say immune system no omugya na naso eti wo pese wo nipadua no eye impenetrable to diseases dia ene 20 na 74 mecha no a ye fe ne T74 no ena me kamfo ede ama wo o kan shi druggling ena Kumasi ashdown first wo center table so wadro ye ba ko pe wono mu a na ye ho adwuma fra wo mu sesi a e wo 024 6073 498 024 6073-498. Make us some podcast here, but I will tell you SOMPA 106.5 FM. I cry. Bobon Sembebre, Sonia, who miss your bar. Yet the Diakanina, a bit also. TV Emma Akatuapa. Anu ana wate no Emma Akatuapa ampa. Abusua ma yanto ansam no so na yakosire mantifi.
Pania wada ngomosua no ewo Tamale Metropolis ho no yewra nursing column na wono na se sane this assembly common fund ne nkaja wo mo de boaboa wo ho kakra akra ngomosua nko asie dibie no wo mo kenkan a sabi odu ba bia be kasa mpuntu enkosoro ne de kwhye baabi nso na ewo de wo esanse se wo mo kapa de ne na eho ngomosua no aka de edisua de wo mo de ka enkanka ne nkonwa ohamu nche mo be sa du okono de obetime ka se wo mo hawo eye nkonwa. Furniture deficit, I want to say, is almost 90% in deficit. Because if you go to most of our schools, the story is just the same thing. So what is there is barely, we have about 10% of the furniture that is supposed to be in our schools. Because last time, the Honorable Mayor witnessed the donation of some other furniture when he came and took over. And that went into the system. That was not able to solve much of the problem. So the situation as we speak can only cover 10%. So we have 90% deficit that we need to take note of. But what we are getting today, when we supply it into the system, covering the 29 schools. And you're nursing Kolama, one young woman quanture for our Tamale Metropolis. And what this has a mutual as a 1.4 million Ghana cedis. An assembly ni free or common funding. Edema woman kunya na san kunya no se ye hamunche mudu na je se no kura no ense da nuru ba bia aka du okono aye wo moka enti wono mo so aka bi egbam na afi wo musika bon saprekesa wotime boa abra enka wono safo no mra wo moa. SOMPA kasebo ene former national best farmer our sanso enkoso hene ewo anwoma so traditional area na nakwaku sian ahwehwe nkomo na sam ne afutu a wodi ama koku akuafo ne se ewo mu se woye koku akua de ne nso obesere wada se koku kuadwuma na wodi esi woni so na ye pa ne mum aban de dwumade bi ba ye fa ne Green Ghana Initiative die nua ewo koku afuo mu ho na wodi nua wo koku afuo mu ha wo nso ebetimi aboa wo yie pa na nakwaku nsian ekasa na ye nsentro ne ba wo beidu ede bedan no chem se de galamse esse yensa sini koku afu ahodo no eya atete a ye braso se ye ka ho asam nuanu akuafo nkankan ni koku akuafo se ye wo how be do esan se ohwe galamse fo enwuma a omudi no ensase so ha fa no ko ba bia eye koku enti amaye nkoko fu bebre no so no ese sabre amaye afo bebre atotoba ha yempese ebeye koku fu no bi mejidi se wose koku afuo no ade ba ko omu ne se woduedua nua a ebo koku afuo no ho ban etu obesere se Ghana Green Ghana Initiative na osofo ne de aba no yenta wo mochi ene atiye na nakwaku sian amre bi atwam wonya national best farmer na se kuafo nyina wo mo hene sabre wo yenkoso hene e wa nwoma so traditional area ene ono yensenchu ne ba wo beidu etwetwe nkomo afi ma yenkwa amanone mampani Donald Trump na boboa no ne yeko na betie said the was yati TB pa de ama ne mre nimfo a wo mo America na no wo mo kwa setena na wo mo akwa pass se wo mo ka kire no na no se wo mo nka se won konto kwa mo wonko enti won po so ansa na wo se wa po so na Iranfo nso etoto mane a wo mo de bi fifa Kuwait wo mo kwa pass ya wo mo se eye kwan bia obefa so a Iran tokwa na obetwa so no wontwa so na wo mo apopo wo mo ni a kire no pa the friend say rebuking no na wo mo keka bi kire no tworo ho krata de bae no behwe de wakotena wiase nyina apa no so wo se wo twere na de obia nka so mpafo de ebeka bi ama no na de ndi ebeka bi ama ne se ebeka ma wiase nyina ate wo se safo na tworo de bae se ye Republican fo ohun se nipa be se nan bi wo mo nso etokọ ba bia na dodo na etokọ no ne mo Democrat fo de obia akora anto bi ama no wo mo nyina se wo nya ntokwa ne kwa obefa so obetwa so wontwa so na eno na wo chese safo no wo mo mpe wo mo ma America yi wo mo ye unpatriotic na wo mo afere wo mo tiri mu pa enti watete bi e de aba ya anopei ye boso enzezei ejagu Donald Trump chem hyehye e White House ho kwa obefa so a wo be kasa ma Iran fo ate ase no wo mo nso agya ntokwa no ene e wono ho na nso de wo akire ne yede beba ye kwantinti bia kopie kotie kase boy mu ode enigidie kase bo no ye de asi ensema ye de so mo no pa de makotene bi ne se odwamtene yi de ma NDC amonyeko no Red Johnson se de nketia e de atodwa se dodo amamu anase democracy no e ya de papa nti o my Ghana ye nkura mu yi na no
Sadia Confanocha ya Sabia because accident emergency unit ho. Womunya baby mfeni panto ehwaye mano. Ministry of Health atrolete. Ede akoma Dr. Pakwesi Bedu. A womo popo womo ni achire na kadafo Confanocha Doctors Association. Womso we dem penimfo anwene ho no mo tro krata no. Enkoso yine owo angoma so traditional area nana kwakusian enso de to akuafo anim se Green Ghana initiative no womfo mo hu hyemfi se mfaso de bebre ebefiri mu aba. Na wono ma wa atwema nwa bieja 24-hour economy no ne market ne de adwuma eba. Enti DC say womo nyere won ho pa no womo aboso ntwen. Nenso eho womo bo aboso atwen no. Wono ma wo sremantifi tamale enkonwa sema yesukum hawo. Kasebo ifi SOMPA 106.5 FM Accra no. Efa ye headquarters e wokoma se SOMPA 93.1 FM ni affiliate radio stations agodoa. Doma FM 100.7 ne Kanesh Urban Radio mu nyina ka ho. Ye Facebook page ni ye SOMPA 106.5 FM Accra na SOMPA FM live nso. Eno nso wo YouTube ye website no eye www.sompaonline.com. Nana Kojejesi Company Limited oton. Adansi hu niema ebo ye chidom. Leicester Ghana Limited ya toothpaste and the brush. 21st clinic o me sciatica expert nso e ka ho 74 eye immune booster papa no wo mo eboae ye ne de kasebo yi esomo no pai eye me de nyame firi osuro musuro ahira no o mpenasem kra enka hwe ye fra na AKOSUA AGYEWAAH wobetimi so afra me AKOSUA nhira menne me nhira doba nyame ne ye ngo ho triple we man APPIAH APAM DADAA Munde dinam se menya foreign call. Hello papa what do be any o se me feel London eko US o na no kra wo kunkura fra me boma mania na papa mo ho te sei awurade aduma haboko na kojejesi eko bosempene mo de woton adansi ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo boduma kra sre kane no a na wodru US won so manfo bondin sa na papa US hakura de na kojejesi company limited ajibe